Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra adechima mai mamu nyina kwa abade mo ba Alandu Media so sede yesom kotoko hene otukuruwe ene krawe ne brabe nwoma so na afenso yesom asantemane ntino sanso ena yesom nananom ene otwede mponyankopon ayadom ene ya bia bepie mu ewa Ntotroso kra no so wo ahafom na yene bere ma chiriku ampem otoso miensa awaye Ntotrosomanhene otwede mponyankopon ne nananom ya adom mo de ne dom Ntotrosomanhene ene ne ba bebo Ntotroso ho nkomo ene ne mapa nananom anam no so ayede ama Ntotroso ene baby opese wo ho Ntotroso midi e de maame fuzi aka so ba subscribe no ahye ama foforo so enya bi ahye ye na ye homra ne ma ohene akwaba ene atenas ne mfa adusua no ento amoso se de di kan ma munya ne ntie se ene ye ne berema twireku ampem ahotoso emiensa waye Ntotrosomanhene otwede mponyankopon ene kotokohene otukuruwe ene krawe ne brawe nwoma so ema ne kwama ne si bibi kire na obedi Ntotroso animu no empunto ne nema hodo no ena ekoso enu nti ne ya ba ye ne ba bebo Ntotroso ho enkomo baby obefa Ntotroso baby odi aduru ene pempenso a opeso de Ntotroso eduru midi e de maame fuze se de midi kankan na ohene wadama e mo atana se no wadama ho nkaso when wadama ye ka Ntotroso a ewa ahafo a midi ye se wo be fa no wo baby na baby a wo de Ntotroso weduru but wadama so betimi atwa ho emfonye kakra akire yen a Dadamasi. Befa Ntotroso akunya. Afi apim ahankon ediokon mienu. Ena ebetna Ntotroso akunya so. Na mebae no na nya manhene agwa. Nti otumfo pokuare ya wonya ne ba bi koye. Bepem so a emaka okase odebema enu achi nu na nsensem bi si tachi maya enu nti okase yene wa hafo ha no ya opese won yentwen wo wie ho a obesa aba ha ena odomankoma wu to ne nsa efre no ode koye yewura nzo so baaye no mifrase ekọ na naso ekosu kire no se Ntotroso ehwe abakose mu a ebae no enye enyema bibiri nsusu na Ntotroso ha adi ewa asantememu a esombo enkankane ye bosomo wo ha musu no enu nti ene kan no onso ka so wo hwe ade enu nti afi mpimienu ene edu insia ene mu ho abra wo twawira na mene ohene a obo me manhene a wa ma obi anka ho ebisi sabre na za we asanteman ka akire santeman mu ka akire na oba Ntotroso aso a ye PSC ewa hanom nti omo de ye alesen ka bibiri se asanteman mu ka akire Ntotroso PSC sanete ya na me befa akunwa no ewie ye no ena me ye se me de broni ebeba na ma be bono nkoso hin me kwasere kwa afri yewura pokuware na benso ema wo ma mitumi no ema me de omusi nkoso eye broni jama broni one na yire bo be oba nso nkoso hima ndi sabre no wo ye mpuntu dwuma bebrebe ewo kromu ha krono na se na nete wo mu bai ebebie krono ni mpuntu dwuma bebrebe eno wo ye no kromu ha community center si kromu ha wo mu ni si edemai St. Lawrence bia enekura yakopa ho yakoya amamre bi wo eno so wo mu ni si ye ede emai afi omo nsu ahodo ene electricity sabre no na nkania ni ha ye pe nkania wa ha ye so agise
o man no wa obetua sika bi be million aduosia ansa na ya de sankania ne be ma wa ya de amawo mpema hensia saa abrɛ no ɛbɔ mu amane a wo mu de sika bae ne yɛkɔtɔ post ɛwɔ kurowei jedu na afei wɔ mahene so yɛde bi ɛkɔ hɔ nyinaa saa na aban de wayɛ sene adeɛ ɛbɛgu so a nkania no ɛba kurom ha wɔn yɛ nneɛma bebree jedu health center wɔn ɛde nneɛma bebree ɛna ɛkɔ ɛhɔ regional hospital yɛ na wosu nyinaa na adɔyɛ no bi so wɔn mu ɛso yɛka sɛ wɔn wɔ preparatory school ɛwɔ ha wɔn asi guest house wɔ ha nkurɔfoɔ ba ha no mu na wɔn nya baabi na wɔn tumi kɔ ɛkɔgye wɔn ahome ɛno nyinaa akyi no ɛna nimɔntofoɔ ɛnso so baeɛ nimɔntofoɔ no ɛbaeɛ no ɛna yɛyɛ ne sɛ daabi mo no mo aba no baabi bebree wɔ hɔ na sɛ mo kɔ pɛ adwuma mansefoɔ mo kɔ a ne kuro no ɛɛpa mo ne nyinaa ne sɛ wokɔ nkuro ahodoɔ no a manse dii ka kɔɔ so ɔboase no takwa no ne deɛ keka ho no a wobɛkɔ hɔ no na kuro no abɔntene no baabi ayɛ basaa yɛnsiesie hɔ yɛnyɛ na yɛbiara ɛno nti sɛ aban no de tumi no ama mo sɛ mommra na mommɛyɛ adwuma wɔ ha ne yɛso ma mo kwan sɛ mobɛyɛ adwuma a ɛneɛ yɛn nso so yɛde nhyehyɛeɛ bɛba sɛ mo sika motua kɔ aban mu nyinaa de ɛnyɛ yɛn yɛasɛm a motua de kɔ a na aban no de mu kakra bi ɛde ba dodoɔ no nyinaa yɛde kɔ assembly sɛ assembly no mfa nyɛ mpontodwuma assembly adwuma so ɔmo yɛ wɔ hɔ no ɛnyɛ nkuro no a yɛtu so agudeɛ no nko ano mde wɔ mu sika no ɛbɛkɔ bɛhunu no ɔmo de bi kɔ baabiara sɛ kɔtɔ ɔmo foto no mu a ɛno nti sɛ bɛyɛ a deɛ aban yi tu akɔ ne nyinaa no yɛ a ebi ɛbɛyɛ mpontuo no moma yɛnhyehyɛ na nka mompɛ fotoɔ bi na fotoɔ no yɛmfa nto baabi na ɛno deɛ yɛmfa nyɛ mpontuo nka deɛ aban no ɛde bɛba no ho obiara pie baabi ba na yɛde mo ayi nso hyɛdeɛ bɔ ho sɛ ɛnam manse no so nti na saa deɛ wei aba ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa nti aborɔfo no wɔn te ase na wɔn yɛ de sɛ ayi bi a wɔn bɛtu obiara no gold no a wɔn bɛtu no profit bi a wɔn bɛtu obiara wɔn de mu 1% ɛbɛto hɔ ɛna ama saa foundation no. ɛno de bɛboa kuro mu to agudi no wɔn na ɛna afei ɛyɛ profit biara so wɔn bɛnya ɛno nso so emu 1% ɛkyerɛ sɛ ounce biara wɔn bɛtu yɔ no ɛno yɛ 1% ɛna profit biara wɔn biara so mfasoɔ biara nso wɔn de mu 1% na ayɛ 2%. ɛno nti yɛ kan sɛ yɛda wɔn ase yɛagye atom na emom sika no yɛn kaa sɛ yɛ nananom ɛna yɛde bɛyɛ mpontudwuma no nti yɛ mmɔden ne yɛn sɛte secretariat bi a yɛde sika no ɛbɛto na afei yɛahwɛ sɛ wɔn de bɛyɛ nhyehyɛe ɛbɛto ho yɛn yɛdwene ho na nhyehyɛe ɛpɛ sɛ yɛyɛ no na yɛde ahyɛ wɔn nsa na wɔn ayɛ ho biribiara ɛno nti wɔn ne yɛn nyinaa ka bɔ wɔn gye tom ɛne yɛfrɛ biribi NADEF Nimont Ahafo Development Foundation ɛna yɛde bie ɛno no yɛwieɛ no ɛna yɛsɛ daabi sika no deɛ ɛda hɔ nanso anhwɛ wɔ mu a yɛbɛhwɛ so a na ɛkyena no na ɛno so so akɔyɛ asɛm foforɔ deɛ nananom a moyɛ adeɛ no ma yɛ deɛ yɛnka ho bɔɔdo no yɛnka ho nti ɛduruu hɔ no mu a yɛnsɛte forum kɛse a akuafoɔ bɛka ho assemblyfoɔ bɛka ho stakeholders ahodoɔ no nyinaa yɛn nananom so ɛka ho na yɛnhyehyɛ lɔyafoɔ ka ho yɛhyehyɛ ne nyinaa no na ɛkɔ gyina no sɛ kuro biara wɔ nhyehyɛ a wɔpɛ sɛ wɔde ne sika no a yɛde bɛto hɔ no ɔbɛfa so de ɛbɛyɛ ɛno nti no yɛsɛte baabi bebree a yɛde sika no bi bɛkɔ scholarship sɛm yɛde bi bɛsi adan yɛde bi ɛbɛboa wɔn a wɔn tiri ani amoa wɔn ama wɔn anya school ankɔ na wɔn no ayɛ yɛn nsa ano adwuma yɛde bi bɛma abosia ma bi nso asua etire yɛ ne deɛ keka ho
Yes, I should say, any and yen yaji tum, and a new month of war, and so ye nipa a cahom, and yes, and sign a quiet embra. Oh, and yes, I say in your board of war, or mobile hair, sa foundation or so. Into your mind biano, a ye, a nipa, barco, na any month for so ye nipa, na animal ye nipa, na fe a lawyer for, an animal lawyer for. Nanam lawyer for na omayi baako na nimon for lawyer for no so no omayi baako na yenyina ya de form sa forum no the forum no mu no ene ye se board no obi anyi bi ene onye de onfamra ene afi ya de no so ebeto ho a board no mu na hwe sika no nkuntabu ene kwa ebefa so a sa ya de sika no be ye adwuma ni nyina wo twero nwoma na akọ na ase da we na misi na omu hwe sika eda so na omu sese na ese so omu ya na omu de ama so omu fi se ade no awo ka no emwa ewo sika no ede ma wo ho a ya afro no watena se ade we no ya kọ ho a emfa so bi amre oman no na ya de ato ba bi saa nhyehyɛ no ene ya de baaye ene ye nyina ya gye ya de tum ene oba Ntotroso ha mpuntu dwuma no bebre wo ho no mo a na defo no nhyehyɛ no a yɛhyehyɛ no ɛna nananom Ntotroso ɛde yɛse o esika no baabi ase bi kwa ha ni nyina yɛnka ni nyina mo mprɛkopɛ na yɛmfa mmie nursing training college ɛwɔ kurom ha yɛbɛhyɛ fa bi no ɛna yɛde yɛ botae ɛsɛ saa afi no a no yɛwura afi foforo mu bi wo a na sɛ yɛtimi ebie nursing training no ɛwɔ ha yɛkɔbɔ yɛwura kora amaneɛ yɛwura sɛ Ntotroso na mfie mienu de obetimi ya mesa na da roma onta machi bihia ne mpaebɔ ne nyankopɔ mpaebɔ no sɛ yɛbɛyɛ ampa yɛhyehyɛ no a yɛhyɛ no ɛbɛm afi foforo a yɛsan ahyɛ fa ne bio no na ɔma baafo Bantomahene ɛna bae na afi abɛn mu mpanyinfoɔ so vice president ni nso bae NDC time ɔmu nyinaa bae na ɔmu bɛtwa ahoma mu ɛna de bie school na no ɛna school no ekura nipa bɛsɛ ahanson ɛne akyire a wasan wurawura mu a sɛ ne de efiri nsambrɛ mu abae no asan ɛde ama wɔ mu afi wɔ mu afiri ase agye midwives so ɔmo de midwifery na abɛka ho midwifery abɛka ho a wɔn so bɛyɛ straight one midwifery na wɔn so abɛsua te sɛ deɛ registered nurses no ɔmo so yɛ no a ɛno nti ɛno ɛyɛ adeɛ botae kɛse a ni mɔntofoɔ no saa adeɛ no a ɛyɛɛ no ama wɔn anya awerɛhyɛmu ɛwɔ nananom mu nanso so saa adeɛ no a ɛyɛɛ no ama wɔn mu no adwuma no a wɔn yɛ no ne din no kɔ akyirikyirikyiri na obi firi tamale otimi ba ha obi firi nkran timi ba ha nipa bebree ɛna ɛyɛ dɛn ɛba ha na nhyehyɛ ne wɔn hyehyɛ yɛ a ɛboa ɔman no sɛ aban no yɛde ama aban wagye na emom school no sɛ afe so na sɛ wɔn mfa nipa a ɛsɛ sɛ kuro yi a yɛwɔ mu sɛsɛ Ntotroso ha no emu sɛ wɔn mfa nipa wɔ ha saa afi wɔ yi mu a yɛwɔ nkora a wɔn etimi twa SHS no na wɔn timi qualify sɛ yɛ form nursing deɛ a ɛneɛ yɛwɔ mu ɛkyɛfa 20%. This wɔn fa nipa wɔ ha a ɛsɛ mu aduonu free Ntotroso ha so wɔn nyɛ qualify nko adeɛ a so wɔn qualify deɛ a yɛma kɔ ama wɔn nkɔ na mmom wɔn nyɛ ne qualify deɛ a yɛde baayɛ no yɛsɛ ama Ntotroso ha no maaya no ne mmeranteɛ no bebree bi ani abrɛ ya wɔn ayɛ ebinom kɔ awie ya wɔkɔ mu a principal no mo kyerɛ nipa efiri Ntotroso ha a wɔn awie wɔn kɔ no etwam bɛ 275 wa wɔn gu aman no mu a wɔn yɛ adwuma wɔn yɛ nursefoɔ a wɔn yɛ adwuma bi so da so ɛwɔ mu ɛna yɛhwɛ sɛ ebi so ɛbɛkɔ mu nti yɛde mfasodie bebree na ɛde abrɛ ɔman no ɛwɔ nwoma esua mu no ɛno akyi asan afiri aseɛ sɛ
pese ya de secondary school enso so eba ha enso ya tu ho na mo nyina enya ho nkrata enya ho bibia se yetimi koso ya no so ya renovate ba bia sisi ya ya ka say yewura se wo mo fa nipa foforo no a placement no yakọ ama minister for education yenya anya no kura no wa ka kire se science equipment bi fra brochure ba what they had at the no aka ho se be ya be surprise sa Jana said the next academic year no be start SHS wa you so den there bi a ye ni nyina yesi ho kama ya so omo ebe free ase botai bebre na wo ye ni so oba kuro mu a schools na hodo no bebre wo ho no mu a sika no a ye de bae no na ye de ye agina ejana bia bebre wo ho no mu a sika no a free wo bae no ene ye de ye ya gi bi ho no na ye kwa assembly so ekopie bi so free ntudwa bi free ho oba police station ha sika yakọ ho no bi na yeso so yakọ ho no yakọ ka je onzo mo fa bi emra police station ayada no be ye foforo no mo di ama yehia quarters no mo di bi aba yehia teachers quarters no mo di bi aba ya ye sa ne ma no ama kuro no bibia mpuntu obi a de nsa besom bia no na yakọ nani afashe bia ye hye bia wa ha bia no ya obotaye a ye di sie ni so a ye be presse e be bam ye hwe so se botaye no ayaka no so ebetimi ayede abamu esa pepepe nti na mu busa wa na mo bae mu huna na muntu ya pa na no matu ekọ schools no ahodo mu se ya pese wo masua ne timi egina yie na afi kwa ye be fa so ne awofo ne nkora no ebetu anamon ya kasa ne akyerɛkyerɛfo no wo ho no ya no mu nyina ba ehia ya to adwene na de high school no na de ha kyerɛkyerɛfo de ha awofo no ne nananom ye nyina ya to adwene enne mo amuhunu se de esi ye wo rashadia ho school no mu ho na afinka kwa chikrum basic no nyina ekọ ho ne akoye tree camping basic school ya wie no ya wie St Lawrence basic school and so ya wie eno na ya be wie St Lawrence kwa chikrum and rashadia and so ya wie aka Methodist ya also brefofro benade beba no also ya beba ho no mzo ya ne awofo ne ya churchfo na hia ya adwendwene kwa ya befa so a kuro no mpuntuo enko ane de yakoma so nkura no a ehwehwe ya se ya nyina nso ya na yedi mpuntuo no bi ekokọ ho nyina sɛ de be ya won so ebefa won ntoma pa efra womatim de asomo Ntotroso akoya no yo very much we said that yesi ba yesi de ni be hu ni sese ya wusi kan na ya kyese nwumasua ne ya de da wakoma so yi pa wada ma yehwe nkrontu anketo na mo hyehye mo asena said be akra bi wo ho no ma ya no woni made enso so botum na ani amwa na wofo pacho no mo won hyehye bi a mo de emmo a nananom so o masene said de be ya o medum pempenso a o pese wo nananom ene o manyina adru yo pass obusa say no enhyehye ya yehye de to ho no yo scholarship scheme ka ho ya de eboa enkura no scholarship no wo mu ni bie nanso nkura no bo wo mu ho emodene na afi ebia na obi kura obi nanso akura bi ho bo ne ho modene ekọ akiri ndi no ya wosika ye twa to ho se de mekan no ya chiche no ya wosika afi bia ya de ema scholarship man nkura no ekọ schools ya ka se ebi no efri senior high ho ya so ma senior ma wura university mo a ebi no awie ebi no so da so wo mu ya ni nyina o man photo ni bi and you sponsor wo mo de ko ya no so ye tu ho na mo pa wa o hin wada ma we de nse enkrata enkura wo na se wada ma se wo de wani ebu a wakenken mu a enkwada no mbebro wo ha ne akiri enkwada anam o man photo mu aso wo masene ye do ma akosuku ombro ha mema we de won kwaso mema wada ma ye hwe otwede amponyankopon nananom ya adom a emfie du a
ɛwɔ yɛ ne mu ɛhemfa na apɛ sɛ wohu ntɔtrɔso sɛ yɛka ahafoman no nyinaa ɛhemfa na apɛ sɛ wohu ntɔtrɔso ɛwɔ ɛyɛ kɔtɔkɔhene ahemfie ɛne Ghana man no wiase nyinaa mepɛ sɛ mehu ntɔtrɔso ɛwɔ kɔtɔkɔhene fie na afei Ghana man no nyinaa ɛne sɛ mepɛ sɛ ɛfiri saa berɛ nkɔsi mfie du no yɛnwoma sua asɛm na ɛkɔ n'anim nursing school no a yɛreka no ɛwɔ yɛadwene mu dendenden yɛpɛ sɛ yɛpɛgya no saa bɛma no akɔduru university ɛnɛ yɛkɔ hɔ no motere deɛ na principal no wɔɔka no sɛ yɛbotaeɛ a ɛne wɔ mu ahyehyɛ a yɛtu ho anammɔn a yɛhwɛ sɛ saa nsunsuansoɔ no bɛtumi ayɛ dɛn aba ama school no afa no ntoma pa kɛseɛ ɛde ayɛ dɛn afira sɛsɛ wɔ mu yɛ affiliated to University ɛhɔ no sɛsɛ wɔ mu agye wɔ mu diploma ɛyɛ wɔ mu biribiara yɛne mpanyimfoɔ a ɛwɔ hɔ ɛkasa ɛyɛ Ellis a na ɔyɛ kane na ɔyɛ chancellor wɔ hɔ ɔno aba kurom ha ɛbɛhwɛ school no ba so sɛ deɛ nananom yɛakukuru school no akɔ no deɛ ɔno akoraa no wɔwɔ mu no a ɔda so wɔ hɔ a kwan bi ɔbɛfa so a ɔde aha bi bɛyɛ campus bi no ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛba nti atɔ yɛ akoma so sɛ ɛgu so ha so sɛ yɛbɛyɛ ɛna afei mpuntundwuma bebree wɔ ha sɛsɛ kuro no kwaa na ɛkɔ n'akyi ɛkɔ baabi bebree yɛpɛ sɛ akwan a wɔn yi atom mu ɛne ne mɔntone assembly no ɛkasa ɛbɛyiyi kwaa totototom bridge bi ɛwɔ ha na ɛno ɛduru sutɔbra ɛtumi yiri fa kwaa no mu hɔ Tano bridge no Tano nsuo no ɛtumi yiri fa kwaa no mu hɔ bi a na awɔtwe koraa ne kaa ntumi ɛmfa so nkɔ nso yɛwurawura mu aban no egu so a wɔyɛ bridge no nsuo na ɛtɔ no na ama wɔn agyina kakra na baabi a wɔn aduro no nka yɛnim sɛ afei nkɔ na wie no koraa na nkɔ mu ɔmato wɔn nsa afiri mu na afei saa nsɛm no nyinaa na ayɛ dɛ na afiri yɛsɔ nti kuro no kwaa na ɛkɔ n'anim ɛna kuro no kwaa na ɛkɔ so ɛno nti yɛ so ɛpɛ sɛ ɛfiri saa bere yɛ ɛkɔ saa mfie bi sɛ deɛ ɛwɔ ka no deɛ na yɛwura yɛama na ehunu sɛ dibrɛ no a wɔde man sɛ man hene no ne yɛ fata sɛ wɔde man hene no ɛyɛ dɛn ɛde man yɛahyɛ no bɔ so sɛ berɛ biara no yɛbɛhwɛ sɛ mpuntuo ɛbɛtumi akɔ so ha ɛno ne mempaebɔ sɛ deɛ ɛbɛyɛ akuro no yɛbɛtumi akɔ so ne kuro no ayɛ kɛseɛ paa obiara wura ha no mu a ɔbɛhunu sɛ ntɔtrɔ so ayɛ kɛsɛ na sɛ yɛpɛ profession bi a ebi ɛbɛwɔ ntɔtrɔ so biribiara bi bɛwɔ ntɔtrɔ so bɛma wadama wei de yɛde ɛtwa to no ɛyɛ na mpɛn pii ɛyɛ na yɛtate ɛnnɛ yɛbae na megye di sɛ wo nso so wahu no bi baabi yɛfafa agudie no ɛho sika no nyinaa aban hɔ na ɛkɔ ketewisi bi ɛna yɛde ma nananom atena nkonya sɛ ɔmofa ɛnwu nsa ɛno nti ɛna yɛsɛ hwɛ Alandu Media na deɛ fa asantesɛm ho na ɛfa asantempuntuo ne fa nananom nyinaa no yɛde ba bɛsom no na no bɛma wadama yɛde nkɔmmɔ no ɛba na wieɛ no yɛhwɛ ɛyɛ na mpempi yɛtate sɛ nananom dwumadi a wode na sɛ sika no 1% ne 1% 2% no wadama gyedi yɛ sɛ mmerɛ kɔ na no bɛyɛ biribi afa ho bio wɔbɛsa na ɔma atena ase bio ɛne ɔma atena ase aka na ɛnya nkɔ yɛsɛ kɔ yɛmmeranteɛ ne mmabaa no nyinaa koraa asɔre ama yɛyɛyɛ ne ɔmu kaeɛ no ɛsɛ adɔyɛ na ɔmu no kaa sɛ ɔmu de dɔyɛ ne yɛsɛ daabi adɔyɛ na ɛsɛ wote faako hɔ no ara no a na yɛso yɛhwɛ nneɛma ɛfiri asase no ase kɔ no a na sɛ momom mpo yɛ mmom ne yɛyɛ ɔmumom adɔyɛ because ɛyɛ agudie na ɔmode korɔ nti yɛ mmom adɔyɛ mmom ne yɛde yɛ mo nyɛ mmom na yɛyɛ adɔyɛ yɛyɛ review nansɛn ne ɔmu pem so nneɛma no bi sesan bɛtɛ hɔ ɛkakra no yɛne ɔmu kan ɔmu kɔfa sika bi sɛ no deɛ wɔn nyɛ ne percentage no wɔn bɛfa $300,000. no nso mo de amoa afi bia no mo de atɔpo de wɔn de ɛto hɔ no hɔ sɛdeɛ bɛyɛ a yɛde bɛyɛ cross country no ɛyɛ nkurotoɔ no edu no yɛde bɛpɛ ɛyi bi de asi hɔ no mu a nkyire no sɛ wɔn kura ni hɔ no mu a
betumi aya na factories bi wo ho a betumi atwe adwuma ambre yemrante ne yemaba no and nti na ntiase ne ya adwuma kakra no kura no mrante no nso ye ntiase eno mu apem so na ntiase no enya adwuma yeguso yo be ma wadama ntotro mu fam ha no omo ye adwuma wɔ new month no wo percentage a eye mrante ya ne mabawa utimi de omo koma ye form adwuma ye was anhwehwɛ no ɛda hɔ no mo a ka employment issues wa ɛwɔ hɔ ye wɔ committee a ɛhwɛ ɛno ɛne ni montofoɔ no HR foɔ no tenase ɛyɛ nhyehyɛ bia eduru ba bia yɛ sɛ adeɛ wei a yɛyɛ no ɛno deɛ unskilled adeɛ yɛ de 100% yɛ de amakuro no bibi beduru hɔ no mo yɛ de bɛba no mo ato aba wanya nipa a obenya no a obɛba no deɛ ɛnyɛ ɛne ɛwɔ skill labor ɛnso so hɔ ɛno deɛ gye sɛ bi a oni ano wɔ nsa no dwuma ɛno na sɛ yɛ de bɛbɔ hɔ no mo no wɔtwerɛ ba wo mo yɛ interview no pass deɛ a mo betumi abie ɛkwa yɛ major problem a ɛwɔ yɛ ne mansefoɔ no ntam no ɛyɛ employment nkura no ɛfa bɛkɔ ne yasan so one qualify yes one qualify ɛno ɛna yɛ adeɛ a ɛyɛ suntu dua ɛde ma yɛ nananom ne wɔn mu no nti abrɛ bia ne ne omu hyia abufuo nsɛm bi a bɛba na yɛ adwuma fa no ɛho asɛm yanso percentage ne deɛ nka yɛahyehyɛ ɛde ato hɔ ama nkuro no sɛ duru hɔ no mu a yɛfa nipa a ebi a ntɔtrɔ so nya nipa yɛhwɛ kuro no ɛne kɛseɛ na yɛhwɛ kuro no bɛn mines no ɛne kuro no asase kɛseɛ a efiri wu kuro no ɛso no ɛne yɛhwɛ ho na yɛayɛ ɛhyehyɛ ne deɛ da hɔ nanso so sɛ bɛyɛ a obɛ implement amana yɛ adwuma yie no ɛne na ɛyɛ problem titam bia no ɛne wɔn di nsa wɔ so ɛwɔ no wɔn fa bidie nanso so percentage na mo twa gu nkrata so no mom na ya na yɛndu you know we ma wadama yɛde nkomo ne si no wo asɛm bia bɛka kyɛ watena nkonya ɛna afei nso so ɛyɛ wura na yɛde nkomo no esi nso so abra na yɛ nso so yɛ di adwuma no nyinaa yɛ de sika nyinaa kɔ nursing training hɔ na ɛnɛ ɛne yɛ so yɛ bie kwan ya yɛ so so ahemfie kɛseɛ yɛ so so ɛwɔ akyire hɔ a yɛ so so yɛ si a aborɔsa kɛseɛ na afei yɛ keka ho a yɛwie a yɛbɛto yɛn nsa afrɛ yɛ wura na wɔn nso so abɛhu ahemfie a yɛ so yɛsi ɛde asi hɔ ɛwɔ ne din mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso asanteman yɛka ahemfo yɛ yɛn nso so mpuntuo yɛde hyɛ wɔn no n'animonyam a wɔn nso so wɔn deɛ waba ha da yɛwura waba me ha ɛbɛtena dɛm ha ɛda ɛmi yɛdidi nkɔmmɔ ɛho mfoni bi wɔ ha yɛ kyerɛ sɛ waba asan aka kyerɛ me sɛ wɔbɛsan aba ha bio nti mɛhwɛ sɛ wɔbɛba bio no na wɔn yɛ ahemfie kɛseɛ no koraa na afei deɛ wɔn koraa bibia no nti deɛ mɛsrɛ mamanfoɔ no nyinaa no sɛ wɔn mu nyinaa nka mo na wɔn mmoa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anisuade hunu no a ɛwɔ ma adwene mu sɛ yɛpɛ sɛ yɛkyekyere Ntotrosomanhene kɔ no ɛyɛ assemblyfoɔ youthfoɔ ɛne ɛmu nnipa nyinaa ma ne mmarima nyinaa wɔn mu nyinaa mfo mu adwene ɛmfa mmoa na yɛyɛ biribi a na wɔn abɛka afe biara duru a ɛhyɛ da ato ne nsa frɛ adwuma ahodoɔ ɛwɔ ha nyinaa ɛne opinion leaders yɛwɔ ha nyinaa sɛ obiara mfa n'adwene mmra ɛmɛkyerɛ deɛ ɛkɔ yie deɛ nkɔ yie wɔn nkam yɛ hu na deɛ nkɔ yie no yɛn nsesa mfiri deɛ ɛkɔ yie nso na wɔn abɔ yaba so yɛ asan atoa so akɔ yɛyɛ ne saa afe biara afe kɔ awie bi a yɛyɛ saa nhyehyɛ no ɛwɔ ha nti yɛbɛsrɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ ɛnɛ yɛsisi ɛkyerɛ yɛsisi no ɛno ɛho ni mfa so deɛ yɛn nyinaa ɛhwehwɛ ne sɛ ntɔtɔ so ɛbɛfa ne ntoma pa ɛfira ɛno na yɛhwehwɛ. Yeah, very much. That's a fan no brain or daja and that would be and nay Alandu Media near ba in Ntotrosomanhene. Very much you could ampimotoso emiens and never born Ntotroso home common. Maybe is a Western MP Eddie Friho. I don't just so free Ntotroso. Now one mononia, Branifia de Branaus of Bebua. We did say, and no room for near the church winina. When you are John,
sɛ wo firi Ntotroso w'ani agye wo so wo firi ɛyɛ ahafo panyin sɛ wonsom ɛne nipa woma yɛ nyina yɛ so yɛ mɛboa berema na Ntotroso mfa no ntoma pa infra me didi sɛ de be ma hyɛ ase teacher training ɛnya me wanwa sɛ ebebodwa na teacher training college ne no so wo ba be hyɛ ase na sɛ sukuu ne nyina bi epie mu ɛwɔ Ntotroso nana no mo ahafo no sika no kometim na to kasa de mu paa wo nanso wo ma anye wo de abɔfoto de ama wo mamanfo wo ma yɛ nyina yɛ moa sanse ba ko bi a wo bɛyɛ no ɛno na kyena bi yɛ de kai wo medi e de maame fozi o twere mpo nyankopɔn yɛ adoma yɛ behia kai so be subscribe no ahye ama fofo nso nya biare yɛ de yɛsom asanteman yɛsom kotokɔhene ɛna yɛsom nananom nso yɛ bɛsɛ ahye bi